Papa suffer anything for a kind inside the ever done to me, no. I saw Sana from a idiom. I suffer. Young Biara and Tiase and Mana. Now Biara so in Mana. Dear Tiasia, the Tiasime Radi. You will see a you will ready. Dear Tiasu, you will ever ready. The Tiaso Educumacro at Unuma at so a handum and a dunum and 555. It's what you son. You want them a shuffle. Now she didn't hear me. Usher me. Now, oh yeah. Adolfo no mo Awurade Yesu Kristo mu ene de ye hiem e wa ha ene ne afia odomakuma owu befa ye mame ye dofo owura yere Emily Victoria Amma Oduraa Akuffo epo Awurade ene de ye hiem e wa ha se ye beka esre Awurade se obekoso na wakan ye yere bompai Yesu mejefo onewo mereba unimu Ebu astronche rebo nasa
yɛda Awurade ase sɛ ɛnɛ da yi ɔde yɛn nkwa akyɛ yɛn. Yɛda sɛ awufo ne dɔm kotoo nti wɔnyan yɛn bio a fi wo koma mu nyinaa ɛda n'ase. Kɔ so sɛ Awurade sɛ ɔyɛ wo bammɔfo ɔma wo ho ban wɔ ɛnɛ da yi dwumadi a yɛredi yi mu. Ɔntɔ ne hyira bosu no ɛngu dwumadi a yɛba bɛdi nyinaa so. Kɔ so ɛbɔ mpae ɛma adɔfo nom a wɔnam kwan so ɛde reba ɛsɛ Awurade sɛ wɔfa wɔn bɛdua asomdwoe mu. Wɔn a wɔte afiri mu, wɔn a wɔnam anwea mu, Awurade n'ankasa ɛnyɛ wɔn bammɔfo na ɔfa wɔn bɛdu. Yɛnkɔ so ara mmɔ mpae ɛsrɛ Asafo Awurade ɛnnɛ ne afe pɛpɛɛpɛ a Awurade Yesu ɔdoma bɛfa yɛn maame yɛn dɔfo ɛkɔ ne daa ahome mu. Ɔmma ɛnɛ da yi afe ɛnyɛ da soronko ɛmfa nhyira bi mmerɛ abusua yi. Na ɛnam yɛn maame so na ɛsɛ sɛ ɔyɛ na wantumi anyɛ. Awurade n'ankasa nna ne ho adi ɛfa n'adom no ɛmma obi a ɔbɛtumi atoa dwumadi yi so ama awie pɛyɛ mu. Da Awurade ase sɛ watie wo na ɔbɛyɛ nso. Mamokyɛ wo yɛbɔ mpae. Awurade Nyankopɔn a wote ase daa, yɛsrɛ Agya a wodɔ yɛn na wodɔ to ɛntwa da. Wo a woma wo wusu mpo dan anɔpa hann bɛboa yɛn ma yɛfa nidi ahobrɛase ɛntwɛn. Yɛn awerɛho nkɔm yɛyi mu ma yɛn ani mmra nneɛma a ɛtena hɔ daa no so. Na ɛnam boasetɔ ne awerɛkyekye a w'asɛm de ma yɛn no so ɛnya anidaso a ɛbɛyi yɛn afi sum ne amane nyinaa mu de yɛn aba w'anim hann ne asomdwoe no mu. Yɛn Awurade Yesu Kristo nti. Amen. Mamokyɛ yɛtoa so ɛde koma korɔ ato yɛn nnwuma ɛto so 610 PH 610. Twɛn wuraboa, twɛn Nyame komm, fa wo ho to no so na woahu ne dɔm. Yɛbɛto ɔbrɛkɔ a yɛte ho.
70. All the four stanzas. Yakoso ade kuma kro tu emi to so na handsome e song. Jisema na. Yendi papa cha hakra. Yesi ko se susuma. Yesu susuma wara. Yehu sa ade ya asa. Amba ya mechawa. Ede tira ya sa. Ifi nipa asehwi. Nyame nipa atete. At your combat on 791. Or hoping my friend in a real firm her, Master Assembly her baby. You need to power her, or how a bread and my name ready to happen. Nor so hard than I never have to say. Just what you say.
was a Tony Titi, or the two walk on. I want to see a meeting. Hallelujah. The Bible reading is taken from Chronicles chapter 29. First Chronicle chapter 29, verses 29 to 30. Bible can count it, then what it, Bresosam Homa, Edikan, T. Adono Anang, Titimu Adona Proncosi, Ediasa. Kristo mu adɔfo no homa yɛntie Awurade asɛm. Na ɔhene David nsɛm a edi kan ne nea edi akyire no, hwɛ wakyerɛw ɔdehufo Samuel nsɛm ne odiyifo Nathan nsɛm ne ɔdehwɛfo Gad nsɛm mu. Na n'ahene ne ne mani yɛ nyinaa ne ne bra ɛfa ne ti so ne Israel so ne asase no so ahene nyinaa so Awurade asɛm mu. Adolfo no Awurade Yesu Kristo mu adi bra ba betie na retete nsɛm. Ansana no yɛn nyinaa de kɔmakoro bɛto yɛn nnwom a ɛto so ahanson aduɔtwe akron PH 789, the first 3 and the 9. The bra papa de retete nsɛm. Ɔhwɛfo dua ho na ɔde ayi abɔne ɛde sɛ ne wanwu a na wobu wɔn sɛ wɔata. Sorry,
Oduraa anɔpa yi w'ade hyia nkwa wɔyɛ mu na yɛtumi keka yɛn ho yɛgye tum sɛ wode yɛn nkwa akyɛe na mpa aseda ɛna yɛyi ɛne nkamfo ɛna yɛde ma wo wode yɛn ahyia mu ha ɛnɛ da yi yɛbɛkae adehyia wode wɔn bɛdom yɛde bi a atwam na ɛsɔɔ w'ani nso wokɔɔ wɔn fam ha adwuma na afei yɛapa wɔn nna ho ntama wobɛtumi anya nna yi mmɔhome abɛdin onyame bɛkasa kyerɛ na nam so kyekye yɛn werɛ na yɛnya wo mu gyidi na yɛateom akɔdua awie wobɛba yesu kristo din mu nti amen adɔfo no mmɔ yɛn awurade yesu kristo mu de sɛ yɛn nyinaa ne mbotaeɛ nti a yɛhyia wɔ ha anɔpa yi wura fidie yi mu a na yɛkeka ɛbɛsi nipa baanu bi so adehye baanu bi so General FWK Akuffo ɛna mama Oduraa ɛna ɛmeda no Amma Oduraa Akuffo so na nka bere bi yɛhyia wɔ ha na yɛbɛgye yɛn ani yɛbɛyɛ party yɛbɛserew nka bere bi wobɔ wura ha na wobɛpɛ afotu bi anaa abusuasɛm bi ɛsɛ sɛ yɛtenetene no yɛde sisi ne kwan mu na asomdwee ba anaa yɛbɛgya aware yɛbɛyɛ wedding bi ewiase a yɛbaeɛ no onyame nso de baako bi abɛbata asekyerɛ yi ɛno de yɛfrɛ no owu wowɔ hɔ a na ɔno nso wayi ne ti na ne de no ne ho yɛ ahomtew kakra ɛsiane sɛ oyi ne ti a na ɛkyɛ sɛ physically de nipa no ɛnyɛ adeɛ a wobɛhu ne bio nti na ayɛ awerɛhow ayiyɛ ɛne ne ɛkeka abusuafo wotie asɛm a mema wɔkae no ne a wɔse ɔhene David nsɛm a ɛdi kan ne deɛ ɛdi akyire no dɛ wakyerɛw ɔde ho fi Samuel nsɛm ne odiyifo Nathan nsɛm ɛne ɔdehwɛfo Gad nsɛm mu everything about them had been perfectly and expertly chronicled wakyerɛw wɔ ho nsɛm nti ɛma yɛgye afihyiama yi masɛm a mepɛ sɛ bibisa na yɛbisa yɛn ho ne sɛ do we have family chronicle and how do we preserve them? Biribi na biribi ba mo sɛ wodi mirika no waba asɔre na abusua no hwehwɛ information about wɔn adehye wɔ asɔre yɛtiri sɛ church chronicle is limited. It takes care of events and nothing more. It's individual families and the one abakosam di unhyɛ da enya wɔ asɔre chronicle me as of di mu no. In fact, I will always praise God. He said, "What do you buy, Akuffo?" I keep saying it. When you are with Him, it looks like everything is ordinary for you. But when you are without, Akuffo, Ejina, intense and kasa. Everything about here is special. You go to Church Chronicle, and here may be a muno. If the dance say, "Kroyi," or abakosema, ebu ye beye. Nipa ekra no, minya ebi kra no, minya nipa beye tena, warrior research worker. Waba, abehwe chronicle mu, ebe bisa ye nsem bi a, and wo fi hɔ akɔ no adanse a wo bebree di ni sɛ yɛnim sɛ mo wɔ such rich history. Obi te ne saa pɛ
na n'ani aba ne ho so nti medi nyɛ koraa na wasate na ɔkɔlekɔ no kakra ɔyɛ research medi ne sɛ nti individual families do we preserve these, do we even have them ɛwɔ hɔ anaa ɛnɛ modern people ɔto din koraa ɔto no biara n'adamfo ato din biara yɛ ne dɛ na wakɔto bi ɛnso nka ɔbɛ fie ɛna ɔtie mpanyinsɛm kakraa bi a nka obɛhu sɛ din pɔn bi wɔ hɔ na din bi wɔ hɔ a wobɔ a it's referring specifically to certain families na etrezia kɔsi ɔbaa panyin bi anaasɛ yɛnina barima bi ne yɛn bi ɔbɛyɛ wɔde no bɛto no ɔmfa din ni da na wakɔfa baako bi huhu bi ɛsɛ no na ɛyɛ mɔɔden nka sɛ nyɛ o but a time will come a ɔpɛ sɛ wɔtrezi wɔn ti a wobisa sɛ fi baamu na wofi wɔfrɛ ɔdɛ koraa wammɔ baako na nyɔnye na amoto no nanse no nhyira aseda ayeyi those things they are beautiful but the real name no de moyi ato nkyɛn bika Oduraa wɔ hɔ mpanyinni bi edin na ebi wɔ kurom ha no mo bi nkyɛn Oduraa wɔ hɔ Rentiwa Akuffo wa odi ɛbɛ bɔ kyerɛ no Ofosua Bikram Yeboah ne deɛ keka no these are beautiful names na ɛboa yɛn nso ma yɛ trezi yɛn line yɛato akyerɛ no ubisa na ɔbɔ nea ɛyɛ hu akɛse mesrɛ ɛna yɛwɔ ha yi mepɛ sɛ medi to gua sɛ nka mobɛma me kwan a nka mema bɛyɛ 6 months sɛ mwɔ ha deɛ a mɛkɔ fie bie mu akɔhwɛ chronicle inspection because ekuropɔn de ɛfa pen ɛne borɔfo de anaa twi kyerɛw de ne ni sɛ wobɛwura fi bi mu a yɛbɛka sɛ yɛni scholar baako wɔ hɔ. Let's begin to write. I know some of them, they have them. But how valuable are these to us? Mama ehu ehiaye. Na yemfiti ase enchiro. Ubekonu na notebook kese wo ho yenye bi da kra. Let's start from today. Na yenchiro. Bibi esia na yakọ chronicle no kakran. Ya chronicle no kakran. Nti no ebedu baabi no obi wura fidue no mu a. Enka nsem bebre ho kra nka ye mbra hu because so fire no hu. Ebi na nka nso ofra ni se ne ma owu baabi. Oyi ti se, oyi fa ha, oyi ese. Beautiful chronicle na etaho. Ni nyuma akoro. Ene dey eja general fi General Akuffo ene ma Oduraa. Na bisa se David did onye obi chronicle ne de man. Nti ene yetumi kan ho asem. Na general ene ma Oduraa wonne wo ho ana. Ya kyerɛ wa ana. Details wo ma ana. So people next already research about the history of Ghana. Na owura general fi up information. The bigger written information ya konka on maswa. Obetumi reading into the philosophy that he stood for. Is it there? Or ni ayeka kaya ye di ba brochure mu kakra bi. Brochure ni say kakra bi. Mesrem. These are makers of history. And we need to preserve whatever they stood for. Na inchirima abekam bi. Enye fidue mu nko na wo so odwen wo de ho. Emu ya etitiri bebre onyame ahyira yen kwan bebre so na yen so ye be kyerɛ ne den etiri be so mi ni wa me ma be kyerɛ information ni bi wɔ hɔ no ma wankasa nso wamfa nto a mofra no wonkae anampo won hu ne nyinaa nti mesrɛ ene ekɔ ebinim sɛ ebinim akyerɛ obi de wayɛ odi kra kɔyɛ second edition na fa bi ka ho na munye duru
na nkyirima ba no obisa otumi de wɔn nsa som na wakasɛ yɛne nanso bae no na ɔbɛyɛ yi ni general ni mama ho asɛm de nye sɛ me na ɛsɛ sɛ meka bia wa bɛ Ghana nyinaa mampanyin onyonyamfo very honorable head of state honorable personality mama wohwɛ eyi a wɔde maa yɛ mprempren yi a onyi nka nokware wɔsohwɛ mfoni a wɔde maa yɛ wɔ brochure yi akyi a aketeesia wasi so a wonyina na onyi mpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ woyɛ nobody but that is not true. Very beautiful lady. Did you say now or you beautiful both within and without? No, na eto de bina se wo reka kaya na aweho ahye okraso. Ba mama mu ni aweho ti se won a woni ani da so. Eye bribie so nipa ba na bre no so na watwam ko. Nia wo be ye no e na momma ye mo ho ban na entra ho. Na ntirima mehwe kan bi mobi mesra fidue mu no nko ye ti sa album ma no no hwe mfoni keke aya se wo pe reading ana ye ko library obeba no na bribi kakra wo ho na waka na wenye mu adesua na no so di abone bra ama no ayeye onyame nchichi ye nyina are na oboye ho ban na ye a yetim kwamu ni aka we nanim no oma yinsisi ya na mo yiye na dachi bi wo tro ye ho asem a enuonyam aba ho to de bi na wo kan bible na o si na ohene bi nso besi so na oye nia emfra nia enso nyamiani na no a chronicle na ni ye nyina okumai o de ba bosum bai obeye se obi nso ba na obeyi sa nyama ni nyina afi ho na wa ye hihye papa bi na enuonyam aba as individuals misre say ye bushia say ye den let us begin to get things right. Get things done rightly. If you want to say, be a young fan 2 years, young fan 2 years, if you do be no yambo, ye muni panu nebeka che you as say, ye de him fire would ye no yamonko. And yes, I feel beer will be remono and no yambo. Let us preserve them. If nobody will write it, you can do it. Na atia hoda. Onyamishram afisane muma yemfe nidie eni awosepo ne nyame ase say at least ye wonipa baanu bi a ye kai won a ye de hoahoa ye ho enyo aman yosem nko a nemum asafu mu adwuma be kropon won a wesi susu kakra wo beto mama Oduraa na lady ba ko ka ti hey wo ba sorry ana wa wo beto so te wa na wa hwe wo ho fo mu ti so akosi wo na ase wo hwe na enyepe immen ho kra because hospital pe on kasa e kra na wo dimirika let's say okoye omuye this okay ono no odi ho dance de chiame nti okay dia na je say ni impact no ye eso pa nti ye de nyame ase ma nipa ni onyamfo a eti se na ne ye dia fisha na wi a brody me brofo no me said anti papa but we can still venerate them. Is it correct in English? Veneration. They are saints. They are saints. So we'll venerate them. We'll not worship them all, but we'll venerate them and preserve their legacy. May the good Lord bless us all. Amen. Amen. Yansreja yedawasi. Se wo wonshisha ipemu no. Yensu uma ho kwan se yemre wiase mu na yembe bobra. Wo de adoma kyere ahoro na hyehye yensa ene yemu. Bia ye ne ho ene ne famde. Yempa eboni se aya kakayen. Na nea wo kyerɛ yɛn na bɛyɛ osuahu ama yɛn wɔ asetran mu no yɛn twerɛ wo nto hɔ na nkyirima nhwɛ nsua bi abusua a wode yɛhyɛɛ mu no ma yɛn ani nye abusua no ho na yɛn twerɛ nneɛma mfa abusua no ho a
Ebema ebusuana bakosem atena oda. Yeda wasi ema yem papa General FWK Akuffo. Ena mama Amma Emily Oduraa Akuffo. Onyame onsa no adwuma yefe. Onwen won na wudua nipa wo won na wanka nhyɛ. Wɔde abɛsom ɔman asom asafo. Asom adasama. Na ne de yegya wɔn na so ne yɛpa wɔn na ho ntamma yi. Yɛmpa body sɛ ma wodum a wode dum wade hye ma wɔbɔbra wie ba wo nkyɛn no ɛnkɔ so ara ɛni wɔn ho barehia ɛwɔ beebi a wɔwɔ. Wɔn honhom ne wɔn kra. Awurade ma wonya nna ne mu home. Ma wonya mu ahosan. Kɔpem mmerɛ a wade hye nyinaa bɛhyia mu wɔ w'anim hɔ. Yɛbɔ mpae sɛ yɛ a yɛabɛhyia wɔ ha nyinaa no ma yɛnkae na yɛhu sɛ yɛbɛtwa mu. Na bere tiawa bi na yɛtwa mu. Na yɛsisi anammɔn yie. Yɛabrabɔ nsɔ w'ani na wopɔn ya yɛamfɛre w'anim. Yɛtumi de nam yɛ aba abɛka sɛ ɔkopa no yɛn nso yɛako awie. Ka yɛn ho n'adom boa yɛn. Na biribi biara a yɛhia na yɛbɛtumi ama yi aba mu ama yɛn no, wode adom yɛn. Na yɛn nso yɛde osetie atu anammɔn ahyɛ wɔ anuonyam wɔ Yesu Kristo din mu nti. Amen. Amen. Hyira mo nyinaa. Amen. Yo. Adɔfo no baabi a yɛdu yi, afei yɛbɛba nna no so na yɛabɛpa ho ntama. Yɛdɔɔso kakra. Gye sɛ yɛn nyinaa yɛka sɛ yɛwura mu a ebia na yɛnkɔ. Ba akra no yɛbɛtumi akɔ no yɛyɛ wie a na afei yɛn nyinaa no yɛakɔ no kakra maako. Nti mɛsrɛ sɛ mpanyin a ɛwɔ ha no sɛ mo ani di mu a na moatumi atutu mo anammɔn aba abɛka mma no ho. Na afei yɛtumi adi dwuma no. Mmerɛ a yɛdi saa dwuma no na nkwaafo no adi nnwom da ase bɔkɔɔ ama yɛn. As we didn't come, you cannot order to pay. Yeah, you be Nina, Mister Gary Domas. You don't us when you're away. I get my name, Jaman, the
ahyɛ yɛn dɔ a yɛdɔ wɔn no mu pena. Because yɛntumi nyae wɔn dɔ de biara da na wɔsom bo de ma yɛn. Nti yɛbɔ mpae wie a na yɛasrɛ nhyira no mma no ne ɔno na yɛaba na de ɛno no ntama ɛnsa na yɛakɔyɛ mama nso de yɛwie a yɛyɛ akamfo ne yɛyɛ bibifo yi ɛyɛ a yɛtaa ma no wɔ nkra nti asɔre no yɛnsi wɔ hɔ a sɛ yɛwie na wopɛ biribi a wobɛka kyerɛ da de wobɛka kyerɛ ma no wobɛka wɔ biribi a na mama wo nkra but your Martin Americans because we are Africans and we don't downplay on some of these things. Yeah, one time. Then I say, no, yes, Papa General FWK Akuffo. That I was sick. So the number 2 million. That I was sick. So I'm 24. Who can jam when I do my email? No, your man, penny. There was a new Yama, the bread, Oman Ghana, and the cook man, and the Bushan, and the South. There was a new Mapo, paying Nara, a radi, ye sɛ wɔwo homa no ɛwɔ soro no mu de ɔkyerɛ wo nyinaa ɛbɔ mpae sɛ ma ɔnkɔ so ara nya nna yi mu home fihyia aduanan anan ni ma ɔnya nna yi mu home ma n'anida so a ɔnya a wɔwo mu no ɛnso aba a ɛbɛma watena wo nkyɛn daapem anigye mu ɔgye di sɛ wantena se ama no ho na ɔtena se ma a wo Awurade kwan biara so no Onyame ne honhom ne ne kra wɔ wo nsɛm ɔmpae sɛ mmerɛ a wobɛfa a wonkɔɔeɛ yi wɔn akyi nyɛ mbasaeɛ kɔsɔre abɔnkyere ma ho ban na yɛn nso yɛntena ase ndi wɔn anammɔn akyi na daama no wofrɛ a ɛtumi de anigye aba abɛtumi nkyɛn na yɛyɛ yɛdidi adanse sɛ ne n'ani sɔ wɔn nnwuma na yɛbɛkɔ so ara akyɛrehye wɔn nnwuma na yɛabɔ ho ban daadaa na yɛbɛba Yesu Kristo din mu. Amen. In loving memory of His Excellency General FWK Akuffo,
Born 21st March 1934, died 26th June 1979. I have fought the good fight. I have finished my course. I have kept the faith. 2 Timothy chapter 4, verse 7 to 8. Rest in peace. Yes, we are. Yakosora the Asidamo. Mra Yina Mamma in Marisu. There was South Liberty. There was now with Farmer. Nessun Park. Nansan in India who are the Domina Futu. What the Mebushia. The Titimba. Anything in any dinner. Himself of breakroom. Now open away and be more as a miss of your portion. I was saying, say, will be Biara Bina Jidin. Say, Ottawa, say, Biana, say, Oba Winchen, will be now Winchen or a champa. Yinasa GD, send a was some train. There was a throw. Sakoswara, Bowan, Bowan Kwamuban, Bowan, whom you won't cram ban. Ma onya Winchen a tripa any name of whom you already. In that you see with you. Baba Yesu Kristo din.
Watch out with my It's my account. In loving memory of Her Excellency, Mrs. Emily Victoria Amma Oduraa, born 9th April 1934, died 8th April 2022. Then I heard a voice from heaven saying to me, "Right, yes, are the dead who died in the Lord. From now on, that's from Revelation 14:11. Rest in peace. Then rest in peace." We lay this in memory of our beloved mother. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Yes, it's that lady already. Yeah, can I say? Hospital was with you. Hoping that you like this and she be. Amen. Amen. Now, you put through. Rather count what I will see the tabak semester. You say you know this year. Amen. What I say, what I will rather go to Mamma and Papa. You say, Moon, you cry. You offer me that move from the side. I want Otumfo Nyankopɔn wo nsɛm ɛna yɛgyae yɛn papa FWK Akuffo General, yɛn mama Emily Victoria Amma Oduraa Akuffo, wɔn ho ne wɔn kra ɛhyɛ. Awurade wo na wode man na wo na wafa wode nkɛse no na ɛnhyira no ka. Na wonya wo nkyɛn akyerɛ pa. Ma wɔn home wɔ wo nyame wɔ mu. Come at your how your bread. There was a way you need if you hope. I was sure I cancel. As you didn't have on Nankasa until Mukra. On your moon, my daily woody beer to me. A holy mass sing the Emperadi is with them. Coffee saying, I'm our friend. On one day, the Vanasson will come. Amen. Amen.
Thank you, God. God bless you. Beloved in the Lord, the peace of God be with you all. On behalf of the children and the family and allied families of the late Mrs. Emily Victoria Akuffo, we'd like to express our profound thanksgiving and gratitude first and foremost to God, our Heavenly Father, without whom we could never have survived this year. His mercies have been abundant, His grace has been unmeasurable. And for this we are thankful. Father, we thank you. This morning we give you all the praise and adoration. It is by your grace and mercy that we have come thus far. Glory be to your name. Secondly, we would like to thank the Christ Church family. God bless you so much. And also for Akuffo and your team, the session, and the entire congregation for the love and support, the prayers that you've showered upon us ever since Mom was called to eternity. We are so grateful. We cannot express how grateful we are. But the Lord who knows all, may He richly reward each and every one of you. We'd also like to thank you, important guests who are here, loved ones, family and friends. Thank you for your support throughout the year, the various calls, the prayers that you have showered upon us. We could never have come this far without you. And we thank you that especially at this time, this Easter period, yes, you could have been anywhere, but you chose to come and celebrate with us. We are grateful. We appreciate it so much. We don't take it for granted. And we pray that the Lord God would also reward you all accordingly. Above all, we pray that whatever your heart desires are, even as you remember others, may He also remember you. And we pray that when all is said and done, you take all of you back to your various destinations in safety. We are grateful. The Lord bless you and keep you all. Amen. Also, we'd like to mention that when all is done up here, please come up to the upper court and have some breakfast. Thank you. Thank you, Mama. Abusuafo asomdwe nka yi nyinaa peace be with you. Ɔkyerɛkyerɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a yɛbɛkɔ n'ase asɔ Thanksgiving service ɛwɔ Christ Church. Yɛfi ase 9:30. Ɔkyerɛ yɛ pɔn papa ma nhyira nso wie a abusuafo ne adɔfo a wɔntumi nkɔhwɛ mama ne papa yɛn ɔkwan ɛda hɔ ɛma wɔn. Ne saa ne tie de dwumadi no nyinaa ɛbɛwie, concluding him by singing our PH 787. Gidi for Trabia Pa, when your wagon come when you done so war, Wolfie Power so ho, Uyiko not Uyiko, or sense from men ho, will be say answer, sir, Walker, Iana. All the five.
And to God's gracious mercy and protection I commit you. The Lord bless you and keep you. The Lord makes his face to shine upon you and be gracious unto you. The good Lord lift up the light of his countenance upon you and grant you his perfect peace. Amen. Amen. God bless you. Pancho, find out what if you opposite tools. Find out.